Yema yetiefo ene yahwefo akwaba emra kasebo no eso na mepato wada wutum nika na watwe break se bi abo akokɔhwedie a watwe break ewo kwa yase na wode wadwenkyere wo comment na hia yan ewo Facebook no eso firi se kasebo no emu ode paasa anomanam Kwadwo praise hallelujah yense kasebo no ase yense kasebo no ase a ena awiai ye pram to break kasebo so a yato de se agemensam no ana eje yensam ewo so ne nyina no ene sawre ho sam a nanka Ghana yempese yebetie ana eba ye nanso Nyankopɔn watimi afa kwa mu a ye kasa ibradwo atimi aba ene se media house ba ko a ewo nkrapompori mantam a wono nso eboa ama Ghana ne nkyekere atimi akwanka nen Atenka TV ana afen so no Atenka FM wo kan bomu a ye frɛ wonom se Atenka Media Village ene enkrapompori mantam Aveno Junction eho ana wo mu ebutuo yanka bia nhyem awiai ane ete se eja brantam atimi atomu akere se aya wreho sempa na amanebo no ekere se enam so ama adwumayefo makomako be se enan ana wonom etimi pra kakra na so nyame adom yetimi ede wonom akọ eye Entrance University Hospital ewo kokomlemla yekasai yetimi etriti womo a ya discharge wonom na wobre ba ya no wutise montre so a de Ghana fo eka ne se entisesi anu a eja etimi atomu ye dan enya Atenka TV enya biahwe na Atenka FM so ye beda nya biatie nanso Nyankopɔn adom management akere se wo matime keka eniema asi animu a ye kasa Atenka TV aba a eya adwuma ana Atenka FM so na adwuma kama nyame adom bibiada entimi ensi a eye bibone kese na wonom akirem se eba ne sa no wonom edundum machine se na be ya womo betimi a rescue staff asabre no na wonom ewo abrosan kese no emu na busua ba ye Facebook no so a Atenka Media Village ana da ye Facebook no so no a wobra na eja no edem no we ne friend say videos and pictures of inogan wo hwenhwe we wani so a enyi na so Nyankopɔn do management a kire se Ghana Fire Service fo aye dwuma papa efiri se mra eja no hyase no wo mo frɛ fire service fo anchekura ana ne mrantie ma montiti bini ene pope wodum da dwumako na ba ho no mu a wo matimi aboa a control situation wa nyame adom Atenka FM ene Atenka TV no asane aba enframamu ebiem ye da Nyankopɔn ase na busua asem wentimi akwa homa so na ye ne yewura ADO1 Ken Alesnati wono ayen krato bofoten abedi akire edema Ghana National Fire Service mechire deputy public relations officer Emma odum da dwumako no yewura ADO1 Ken Alesnati aba yenchen ewa homa no eso yewura sa woti yanka DLFM so nie won kran ya mo adwa mo akwaba ajo meti mo kana mejimo so yewura wadawo ma ba bia wo gina no bibia bokọ ho de nyame adum ne mo paibo ye da nyame ase papa yewura awia we die ye te ye no na enya yende na so nyame adum woni wo mrante no mode monti amanebo ne kire se de bredwo watimi aba me pamcha wo sa awre ho sam ne atorantam yi odum da dwumakuo moten ne san enti no I'm pay be 10:40 47 and I nya PSA ijato Atenka Media Village na mwawini chase of fire station ewo take overhead na see in tempara na itin no more set overhead no etu mi ka call Atenka wo the 5 minutes within 5 minutes na omoduo the moduo no mu te ja no involve studio for fra omo AC ground floor na ye ko video na ye botai ni say one ye ma ejano spreading ko other floors na ejano enya nhige no na you need to assist thing abi national ye bank and microfinance etwaso into na ye botai ni say ma ejano spreading ko all these areas into no crisis on ye nko for no bujuma me no kati ye continue ejano wo studio no sa affected floor no pay other floors na can be ye modern bonti na ejano enjuo no enti yewura wadawo ma o minim se menka ne se eye too early anase bia mo hwehwe mo no motimi ehunu de report anam so a sa eja ede ba ya wadawo ma enti ye bi obo no friend say preliminary findings no indicate say na world abina na eye juma wo new studio no na oye juma no intutu na free world na oye no mu no na ebi court territory
Foma omodi etwa studio no hia na because omuni nimbie studio manage eja bisa no na omuni ntimi manage ma eja no eji nsimu a ma emi omo fe ma e ba ye no enti yewura ye kasa ye be kasa motimi adosi fire no kama sesi ade bibie ni ho biem. Oh yes, if we say after 11:20 and pay the na ijano under controller just na ye won't stand by just to make sure say the we friend re-ignition say ijano be sama ne hu distribute no and na ye on say ye ma re-ignition but you know as now they confidently know a bit me aka say ijano ye to a cry nya dia a bit me sama ne hu distribute. Okay. Yewra wadawo ma jina so kakra ema me ebusuan ba yen Facebook no eso a DLFM 106.9 senior video no esi etie ne senior fire service for no wo mutimi ema wo ho ye ha na hwe senior tenders mienu esisi ho no mo a ebodwuma no a na kire se fire service for na yade Yewra wadawo ma wo woni wo mrantie no ye beka se mo yade ye da mo ase papa na ye kroi no wo mai mema usima mienu a efutuo ben ana obetimi de amayen efa eja ho ne nneema hodo a ebetimi de sa wo ha obi sei aba me no ka say we still cry no we just ben cry na kokko so different areas adentanya na krum eja show Central Hill eja da ho na Ashaman so eja da ho abia me no ka say CI inti nkofon kan ni say just say the idea wo ye hu thing bia na omu anfa omo bimbo ansho mu ntema be ha dwen fi the mbeni na ne self for so omo assemblies no NC fire stations embe omo na mbo omo ban we atinka di ya ye station o settle no ebe inti no fe no within 5 minutes any juo and so bi anka na nka area no fire station ni a by all means no can response time no ebe delay inti we sense for say benya airpay and this is not the last fire but penny copy my sacrifice the way so let's say your officers no be safety education omo modino munti no mun san fa patient to omo assembly so no mun see fire station if it is a fire station is no be omo a your response time e be short na you timi drone them na ye den ye as service ye dey say e ba na ija eshi yinyaya yebeba no itimi dumija na obi ni agenti ebesro mo say dia wonti ase efa ijatu ananse tia bebo humba ifija shishe hono bomodin bo ya fire station bia na oni fire service hono enko din kita wodi na monti ne hono na dia ohi bia no yebechi okwan Yewra ma ye na ase papa sa anwumre waje brani adaje ene DLFM adi nkomo na yetiefo nso ati enkyerechire mu ni nyina nso nti madawo ma yeda mo ase biem bibia nso ni a ye be sa ba mo nkyɛn yo ma mo pa na ye nhyabo ye nso ye da ase papa abusua Yewra ADO1 Ken Alex Nati woye deputy PR Emma Ghana National Fire Service ana de si ye ewo Atinka Media Village wo matima bo moden I control situation wa emu nkyeremu ene hu afutuo wode ama Ghana fo no ya to akase abo no so ane ye free krabopone matemu na ye de yani e de kyeremu ewo Asante Matanum na awia yi ebeto de ye kase bopono so ye kyerem se kopie mu ewo Kumase agezane ya dweso runabout ho no ma e de ko Adwosoman Senior High School mu ho no mo pe ena tipa track and registration number no eye GR 6959 akwakonyen -24 akwakonyen kwanhia ewo mra track ni Blake efeli ye mla na odi traffic so ewo kwan no so enam ni senti ebo modern ekogura agezane stores a won no matinto yunton paint ene ho ne ma ma esi amekese ni shop ne de ne nyina da adwiri adiagu ne ba bia nkwanhia ni si ade ba ko a ema asefem ne se light ahoma e wo nyina da nso ehia ne tumi kogura ma esi amekese no ne nyina da mu atimi atete ayaro ho sempam ne won kra ne kyerem esi amekese de nya de okra biada atimi ahwere ne nkwa wasa ama ne bo a eto edwa no emu na yana musini Robert Bosomotwe e Asante Matemu yankwa ahoma no so eni nkori eni nkonkodi nkomo ne yamisa ne sei san kwanhia esi ye Asante Matemu adwoso ende no ensam ban na fa ho biu enipa bi atumi ahwere ne nkwa anase esi amekese ne ka ne mpo eda so da ho anase mpene omboden ayi ede afiri babia etoye no yankwa ahoma no so Robert. Hello.
Yes. Robert. I'm saying, and now Robert and Yansa Canning. Yagusua to Ahomana say Yansa betimi aka Robert Bosomchi on no Odi Juma. Send some training at the DLFM was antimatanum. Na ya bisano sem kwenhie si ne. Ewa dweso no. Sesi ameke say no eni pa no ebia pra. Anasa de yete yesen ye stores ahodo na asese sesi ameke say no. Sika beble na ahwere adehia wonom stores wo honom no. Eno nko na si. Anasa obi nsumpo etimi afamu ahwere ne nkwa. Sesi ameke say ne ka ne mpo edaso wada kwanim. Anasa eja empira moden abepeja ka no e de afiri honom. Yebo ye homodin bia se beto ato ahoman se yensa beka yana musini wasante matemo. Robert Bosomtwe na de mu ekyiremu nyina de aso mefiri se enne Ghana nkwanhia na doso eja eto atenka dem no na nkwanhia nso na esi ewadwe so a ahomate pam ti ezese yebo moden ekopiem na ba Facebook no so a DLFM 106.9 nkwanhia na yeka no eho video no ena eda Facebook no so ahomate pa seti track ono no kyese ne onama sante matemo adwe so na wakwa na wanya break fail anti akwa na chi ya akwa hwe stores ma isi amekese no ade hye binu maja pade na isi amekese ni nyina da ahwere kwa na ade ba kwa asefim mpo ni sei light homa wo bia stores wo ni nyina da no emu atete Okogyeabour hwede asi ewo ye ne yankase empesi waso enie Kwadwo minim adweso minim adweso pa anti minim adweso nti de asi me anya me nwanwa ana adweso no Would run about to hold my mind kama ekwano de efe edem na mum enipa so wode aye kan nipa se entie no wodu adwoso a de one high store no mu no wantenam te kwano obeyini ne mani nyina begu pavement because ohun ne se gu pavement so na nkofo no behu no se gu pavement so a na nkofo behu ato ana nkofo ebehu ato atete pa because we hwede asie ya stores e wokwan ho no ko track na ko bom ema omne ma bebre na atimi ase wo ba bia light homa ne wo no hwe seka na so wa ka so wanti nyame kwa na ya adum firi seka light homa ne bi pa kwa ka na driver o shenkani anka se na okonka wana ne hyemo na wo de no na wo kan se atiasi awura paint shop hwepo ni bi na daka no so no se abupo no ana awura shop no because we a double lazel but the question is nyame ne eda na se se obia ankotete nipa nam wo pavement no so adwe so se ho de adehye nti Kwadwo okode yekan ho na adehyesem se etiefo no ama Facebook no so mu hu de yekan enti momra DLFM 106.9 Facebook no so mo ba pe won be hu de yekan bra behwe track no ladpo na atu a eda so yi stores ahodo won so ena ka na akotwa fa so esi amikese japare do na ahwere wono ma shop no eje wono motie no Kwadwo Robert aba yenko so Robert Ambachanya Robert ni o ene yeni Robert line no achesani adekura kosi sunti ya boye hu modin bia sai nka yensa betimi aka Robert Bosomtwe na nkaja ode ama ne boni mu nyina de aso na so ya tra ne number ne bia ye frapɛ na ahoma na bukafu nti ye bakwaso de ani adi nsɛm na chefise de asie ne pese ye hu sɛ enkwanhia na si ye no track na da so da kwan nim anasa afiri honom dia pa ana asi efam na so ya tra bia na so ya bɔ ne homa no bɔ na emfanti ya ba track se bɔ no so mere semisen second Robert a ya de anisu mu nkyeremu ebesom yen etiefo yento akase bɔ no eso ana ye body awuramu ewo amanyosem mu kakra na enra Ghana fo adehia wo mko social media de wo mu hunu niema pa na niema hudo wo mu hunu ye no ebi free Ghana ekọ Equatorial Guinea na ebi nso free Equatorial Guinea Kwadwo hi na ebi gbowura Ghana meraze ningina ya ntesutie meraze azaya mama Kwadwo kasi egbo wa mama ni wa ajo pa entesio did you Mario enti yanto akase bo no so rade Kwadwo dia koso ofie ha ne yanko ani ehunu nka ye TV so anka TV so anka tiefo no betia se de enti ayesre no ebusia ensema hodo a efiri Ghana ha no mu a ewiase nyina ehunu bi ene se wudru eye secondary takrade a efia nkwanta regional hospital eho ana ewo na mampani ekufo ado ana ono ankasa
akọ rezi ene statue kesie bi 10 gram ahofa dwa no ade amu ye mu nsori mpie Kwadwo Okon statue no gram TikTok we so wa so go fit like this who person what say oh enti abusuan ba ye Facebook no so a brana behwe mampani Akufo Addo statue no we TikTok pa be ma 10 gram akodwo ahofa dwa no na mampani Akufo Addo akwakosi wono ankasa ne statue de asi efian kwanta abaya asabia no anim na eno na de achi yeyi omanfo de adehia wono mo secondary hrem se mampani Akufo Addo wa wonim se wa anya hwe ewo krom ha nanso wa hyada the statue ababesia na wo busa se emfinhia nwotwenie Ghana fo to abade ma wo no ede ba deport pa na wo ye ede ma yan watoye mantem ha no mo aye kasa yi wan kasa wo ba wo homra ne esa wono mo hrem se wo hwe statue na mampani Akufo Addo ono ankasa abepa wono an statue ho ntoma ewo secondary takrade no a kire se ene Proverbs 27 verse 2 no ebo bra kura every se wo kenkan Proverbs chapter 27 verse 2 no a wo se wankasa emo homra ne ma obi foforo ana enyi waye esa na wonsa no adwumanti nanso secondary takrade fo kire se mampani Akufo Addo ba bia wo de statue na besie no efinhia nwotwenie empuntu dwuma sei abo wonom se bi akonfam tire ho ene enin enu nti animonimu ya no se wo mpano toto empedo no a brana betu statue ni free honte saade a ade beche wonti mu se obi asam e wo secondary takrade ho wonom echirem se wo shada ene Dr. Mahmoud Baumia e bedada Ghana fo papa e wo secondary takrade na wo mo echirem se yeto abade ma mampani Akufo Addo pe ana wo behya wo mo bo e wo secondary takrade ho se eye PTC interchange ana fe suru eye takrade market circle ho ye baba ye sa kwan ne nyina de ama wonom bepe mo nne de kwan ne ti anwe ne se enu nti mampani Akufo Addo yi se watimi adada yen e de aprufu ababaru yen mampani ba de akire Dr. Mahmoud Baumia so begina ho e be kan borofo akese ne so wi akire ne nyina da ne aprufu de a wo mo busa mampani Akufo Addo se e de ba de pa ne nti obetimi de ne sase ne buaka se waye e de ama eye secondary takrade ana afempo no atoye mantem anu nti no wono ankasa aka bosome na wo kro no wo ba besi ni statue e de esi ho wono mo echirem se ba bia statue ni sie no enkase na mampani wonya hwe e ma wono na wo besi statue e de esi ho na wo mo to aba ma wo no enya statue na wo mo pe na wo mo epempuntuo wo mo kire se ba bia esi no mampani betu firi ho na ma mu na ma bolo o bu sare na waya shiwade Akufo ma la shiwade ndefu Akufo na laban na waya wade enye benefit dalin fi wade ne what the start to say chere we started paying down na we tun the start to say chere Akufo ara no what wo mo di fiade when fiade won tu fiade ka dara ma de we dey Akufo ara laban na waya wa na kwana la waya na we start to dey bisa bo won we we dey bisa when you fiade on you I'm Abigail Kunedu. I'm from Takrade. That's where I reside. I saw this statue that was yesterday and I was amazed because I'm thinking about the various projects that the government has promised us to do. I was coming from the market circle and moved to the new market. He promised us not more than 2 years it will be done. It's not done. Nothing in Takrade has really been done and completed. But I don't know why you could get time to fix a statue of yourself. I think with statues, they are supposed to be honored. And so someone will come and say, you've done a lot, so they will honor you with it. But I don't know why once you are in government, you could fix a statue on a whole runabout and you think it's fine. Once there are other projects you've not done, even this place is not completed. So how can you put a statue there? It's not a finished area. And so with Takrade, we are so shocked and amazed as to you putting a statue here once you know there are other projects that you're supposed to do that you haven't done. We are really disappointed at this very stage. I'm surprised because we are not even thinking about the completion of the whole area. Enti ebusuani ayeti yei eye wo manfo ni adehia wonom ewo secondary takrade ana wo mo etrese mampani sanka watimi edi ubo hye so ewatoye mantem nanka wo sister tiwi edi abo wankasa homra ne ya anka enha wonom nanso mfinhia nwotwenie bosha wo hye nyina da ne eprofu na aka boso mepe wo ba befra memuom afe na be ma 10 gram statue wo dia besi wonom a Kwadwo Okon praise hallelujah
What is statue ni bi abusia Omarion sa fa statue mo Kwadwo so hwe statue no a efe ana siutu no so statue ni siutu no wa to so fine we da ho mu ani da ho ani da ho tumi sa anyo no mo de to no titije ni bi nti na anan ya tale na tare no that's right enti abusia oba ye Facebook no so a wo betimi aba be hwese ne statue no esitie enti mampani akufo do nan kasa na ekopa ho ntoma na Kwadwo akon ehun se wo kan Proverbs 27 verse 2 no a oho no sesan nyame asam sesan when they me phone we see my Bible na prepare for tawo mo nyane Kwadwo nyame nti aka aje so amen oh there be enya ho Yesu di mo DLFM 106.9 yay Kwadwo to aso ko yanto akase bo no so ene yankoso anyire mu awata matenum na yenyina gada mampani na nadanko Akufo-Addo and then says o mayi ede kwa kwesi je se na yafia Nkwanta Regional Hospital na entrance na no yankoso anyire mu na Ghana fo beka ya ana no wukwade twam na Ghana mampani na nadanko Akufo-Addo ebodi wura mu awata matem takrade okwa ye pen ja thank you to na oda Ghana fo ase free say o kirem se Ghana fo ma na kwanya so meso man envinje ma akoma kongwatweni wabode homode ya de obetimi aye nyina ne sentim na wokọ no na hu behia say okọ ma Ghana ya mantam ne mansi ne nyina mu ekwada woro mase ewe kwanya kese a wono de ma ne say o ma meso ma Ghana na sanse we mu no ana to mantam sanfo ya kwabena o kire dako mensa watena se adwene wahunu say no dabi Ghana mampani na nadanko Akufo-Addo mode maswani ato mantam ya ho atọ papa free say e mode mbone chesene mpuntu dwuma akoso no editwam ne senti mamaden ya ne yenye state we fancy ho no ne yemfa nka o ukwa kwawura mu ewo Envia Nkwanta Regional Hospital na yemfa entrance no yemma se be yo state di asi ho no na Ghana de hye nyina hunu say yes be ma obo ada na nadanko Akufo-Addo abo homaden pam na tane se wo na mampenda da John Dramani Mahama no so Frankatuni edima endi se manyo ko na aka se kirem se Ghana mampani na nadanko Akufo-Addo endi sa na ate Ghana fo mu wakwanye ne o mai bre obeka kira Ghana fo say mo nso me hwe me ba pe o Ghana mo ho betom pam o kirem se Ghana fo ensema na danko Akufo-Addo ka kira mo se mo nso hwe ne adana mo nso hwe efri say anamo amutu ye no anso aba adenti no mampanin Ghana mampenda da kirem na danko Akufo-Addo adenti na batena se na takrade fo ehuna mane market secretary amekese no niam ankoye PTC jenema hodo aka sa ba ni nyada wantimi anye adenti na ne wo kanfo hwin ankwa ni mu ase Ghana mampanin ka ja bobo homode na wakotena fie boko waja ka boso mba kope ya to ba wi akọ fie ka akotena fie pena Ghana fo atena se na ya sese ubu adwumaden ne senti yenka wo ne mu abaso e nanso we de wanka so wakofa hincha de ahye e na woto nyom se Ghana fo nyina nkanfo bi se de waye ne so ani yipam ompena da John Dramani Mahama ka se tirem se ade a Ghana mampanin aye de onten se so danti ade a waye ne be ya sesta tu no nkotu franfi takwade fi se de waye no enya de bebo no Magana chechire no etimi akonanim eza somehwe ewie nsohwe somehwe na wie ye ne nsohwe eno na Akufo-Addo ba mepamo achomo somehwe eno ne ye nsohwe ene ezu na onye ose ofa ho eno no ko takrade na no wodi ni statue akosi ho ono akopa ho ntoma what be that ezu e wo se omampanyi bia onya ahobrase nipa na wo so mobo abaso no mo kanfo enye wan kasa no akoye o statue na dia besi ho no ankasa wako mombo nsem mame no akopa ho ntoma what be that ezu no ako university bia ye ma o doctor abra wo da so ye omampanyi anka wo de awie na ko no mkasa ye twa juma wo ya de sei enti ye pese wo ba na ebo abaso na ma honorary doctorate university wo Ghana he nyina we chimo monsa mo mama no doctor no to mi nimbe bi ode ko ezu eza enti agena san bibia mbeka hobium ni omu be ya no ma ye no enso obi say ma ban na woso nso ma ban a eba no ebesesa nya ma ban ya ye na abaye aban foforo na maye masesa ma ban eden ensem basabasani ezu eni a woti ye eye endi samanyoko ni Frank Atuna say amekese ono nso ne o Ghana mampani dada John Dramani Mahama ene wo kirem say anamo Ghana mampani atumi atena se ayehwe ha ma yade ne statue asita krade no no ankasa so akopa hontoma de a we de enya de enka eso ma ho kwan ma ne sie emu kiremu ene de asom we yento akase ebo no eso akoso a dwedwere dem se keji madam a wo bi akwada zipu na twere oborofo no fa to ase ma ye se bam
ye betebre ne akenkan ne nyina nso ama Facebook no ye adwuma DLFM 106.9 Kwadwo Oko praise hallelujah mame nto aso nkomanim ye boso ade aguramu a na eku a ye frɛ wonom ese Mo Ibrahim Foundation wonom akwakoye survey bi na omde whole report ababeto monten eso na womone Ghana fo a eto aba eyeyie anadi nkomoyi na Ghana fo akire womadwen akire mu se gidi ana womowo ewatem wadwanom eye Ghana's judiciary no efiti 2017 ebepem 2023 no eso ati se hwi wo ha mu ntichemu aduasa 30% na enema hodo a womo gina so oboni kan se indicators no eye kwan a ye fa so a ye bo obidi se omra meye eye judge ewo Ghana hanamo womo ekirem se judicial appointment no eye politically bias na quite sense si an efiti 2017 no wo bia ye bebo ne di bia se wonko Supreme Court ana se wonko di dwuma ewatem wadwane mo no wotimi se woni aban we kwa na kra na pa enu nti Ghana fo kire se gidie na wo mo wo ewo judiciary mo no eso ate 30% ana afenso no autonomy of the judges akwati se kroman mo ayetie won se da hu ba bia judges no wo mu gina sa asam ne ba wo mo de mra na aye adwuma ana se wo mo ka fo mo political interest ana judges de yanka wo mo asam ana wo mo ti krom ha enu nti Ghana fo kire mo se sa de no so ama wo mo nhye da enigidie ewate mu adwanom 30% eso ate ana afenso no independence of the court say wa my Ghana temu adwane pa betimi ade ne ho afa ne ho adie said your my Ghana mamra ayetintim na fi apem ahenkro de okunbi no ne ka say there should be independence of the judiciary sanka atemu adwano ye ntesa manyoko bi echinchim wo no mfa benkum fanifa nanso wo mu tirem se ne wo my Ghana atemu adwano awurade ubowuramu a eye MPP nko a enu nti aba no sa no Ghana fo gidie no so eswati say hwi na wo 2014 no a na Ghana fo gidie a ewo judiciary no mo no na eye 95.3% na so mo ekirem say ati abafom ababedru 68.3% 2023 no na ekire say 27 points ana ye kasa every mu a wo mo kire say ahadwen ye papapa afi so wo mo kasa no wo mo ekirem say wo ma transe ehunu say mampani ekufu ado na memo ye a wo buyi kire say wo mo be ma no 94.1% 2017 no de manwo nanso ye kasa yi se etete banie frese se ano se obowura Supreme Court a Ghana fo akura to dey se unanimous FC kire se wo mo ebetena asenie no so sate muafo no wo mo nyina adwene bekọ benkrom asam no wonti se obi akasa we de Ghana mrase sei enti wo mo nyina se ba ko kasa ane a na wo mo nyina ka ane enti no mo kirem se Ghana no atemu adwa no aye unanimous FC o enu nto mo chese gidie pa de kan wo mu ni bi na eni bi china na wo mo ekirem sesi ano se wo bo edi wuramu pa Ghana atemu mu a se wo bia nya asem pa na sese nkode ko Supreme Court ana se bia wo de ko court akwa ginchiremu a na ne yam ehhye no efiri se Ghana fo hu ne se Supreme Court no wo mo nte ho ematemu obiem na mbom wo mo te ho ema wo mo personal interest nti no ama se Ghana fo gidie no ansat 2023 no na eswati ababegina eye 66.6% ya wo mo kire se aye huhuhu ne etwa to na Ghana fo ekirem se ade ba ko ama sesi ano judiciary Ghana fo anyi omuni ene se Ghana fo nyina nim se asem bi da court wa Ghana ne awati fie mputimi hunu se wasem wei wo mbedi dia mani paso masi enu nti Ghana fo no wo mato eye judiciary no edi se we know the outcome center wo mo se sa na efre Ghana ye court ahodo no se we know the outcome efre se asem ye no wo mo sha se wo mu die no ano se wo hwe ne TV so a wankasa hunu se wo asem we die ebekwa so mesi ho ebekwa obenti ho nti Ghana fo nankasa no wo mo no se ano judiciary no abaye so predictable wonya predictor ya na wo dem wonya twa wo bedi enu nti wo mo kirem se ano amagidie pa wo Ghana ye judiciary no mo no eso ateda fom se bem kodo okon omo se ano Ghana Supreme Court no we know the outcome Unanimous FC we know the outcome
ehwehwema betodwa no ai eso omuni makensi kurasen Black Stars that's right omo chesa asem no si edi ne wokoto a womo tena asidi a womo tema wo nyana we de wo mbedi amasumasi ampani ampa na dem te wo predict a wo bedi ampani nuane ampa ngani bete fo no mutwa Ghana fo adwen no na opele mutwa bete ne opele mutwa omo de fa ho mbedi nkunem that's right we hwehwemu abetodwa ai yo yate Okon yanto akase ebo no so na yemo mfa nwura mu National Labour Commission fo aso eye na omoden e de nsema kopie court e kire mi se wono matena se adwenwa hunu se Civil and Local Government Staff Association e twani tie kan se Krosa company fo no wono matena se aye wa madwene se o ma na yatim no maboye mfita duku de ompa na mba ya momo ya badwuma ye fo ade ntina mo pese ma mo mutiri mu po na mo kokko tena fie ka kire aban se mo nya adwuma e wo mra manka se mo mutiri mu po se ja mo pese aban ba modin na makatua nhyehyeye no ye ne ye pad ma mo nanso aban ya te ase egu so a jezensam no egu prom amoka na mo mai madwo se mo kokko tena fie de mpelefo chem se debe we de be kokko nti omode akwa se court ma modin fa injunction fa sa no mutu no enya de wonom ani eje hokram na nse we nyina mu no Ghana fo be ke batu manim se eye Krosa company fo be ka kire Ghana fo so mo de to abanim se de tie biala no wonom pe jeze ne new salary structure no betumi abona mo dwumade omudie no wonom hotuma ha office o ma na yatim sese no abaya adwuma yefo no bi no bre o manya mu nya de bobo koba ne ba ya adwuma sa bo so mbako kagina katua sabe entumi ntahwe ne senti enkaja ban yenza kire mu kakra o kire se mo amtetete amanyeku ahodo ano no mbotuma ya de sika se modum sabo ma mudi ni senya funyafu sa nanso abaya adwuma yefo mo wofo ne de sabe de ombedi ho ya tempa ne teacher ni ko pension oh ontumi hwe na busua nanso maka anya de abani tindo mbeka kire ban se 31st October ni mu de se Ghana ban amanje na nya adwuma mba mo den akakotena fie emra wo mo kwa adwuma na tete se wo ne yakopɔ ya adwuma se 35 ni du ya pɛ na mo hu se de bia ban na so ya ya dinti wane mu kyerem se sia meka se de mo kotena fie mo nkwankɔ ya adwuma firi se wo mo ntumi ntena se emma adwuma de mo sa na mo akotena fie no mbedi mpo ba ya den de sanfo so we de enya de a wonom bɛ na tete se mo mu no ɛna National Labour Commission for se de bida ya ntena se emma se mo mfa se bɛ nanka emfa fikyire se amayo mayemu ye se ye na itizene mpanifo abone da wo mo ntena se no pagya se na wo kopie mu Accra High Court ana mo kyem se court ahye se star striker Krosa mpanifo ko no mo ngintum o mo di na fo makoma ko du 10 days na mo da to se mo kwotena fie mo modern na mo mra adwuma se fie tia na nya adwuma bio mo ma ye adwuma na mo yakopɔ ye dom na fo du ni twam a mo nsamra court bio ne mo ba bia susan de bode ho no beto every say ana mo na mpese mutuo no National Labour Commission for kyerem se tabi o mo ntia se na ntia se nti ebeya eya Tanzania Civil and Local Government Staff Association Krosa mpanifo mo kwankɔ ya adwuma sebe betimi abo na manga na so mpanifo etimanya sika ede abo man hu bra wensu no nkrata hodo a every National Labour Commission for so ya ne mrei yade mu nkyeremu ede som yen etiefo ko na de efiri wa bansu ni etuate no anyambam enti National Labour Commission for akwaje injunction o makwaje injunction amu kyerem sense won de koye no mpanifo atena se abanya tie won musufra ode je se ne proposal de akoma mo se we ne yesusu wonte monje na mo mogbo ho mo kyerem se dabi de mo kan na mo se nya no na bana ye nti mo nte ase hu enti se de tie bia no strike no mbeko nti o mo so mbeko ho o mo de sesi agese de mpanifo de nyansha to so nti be ye den so mbeko se ewiase no yesese aprawa ketwa wo hia kese a obobo na wabobo onya omunya mbeko ba se de aye de ana yemfa anihaha na so nkwa prekens mbeko dabi kra ana yemfa duabon so nhwirehwira ma oti aba enya asem kuma ba strike na de am say na say de ko tata so ana wakonfo ba so obenkyire ni ntwa ho Kwadwo ububa mesometibo akura ayuradia o Mario Baifu Kwadwo o ma wa ha o maninka sabi se anya sa na se ya yi na sintere do o ma bodi keke enkan bibia o bodi keke na ato aso ate medase daddy Lumba ni medase so nim se din bi so abagana ha den ya ye besore de betudwa den ya me se ye besore a Equatorial Guinea ye besore de betudwa hwe ye fan chef fridge masa mbete ntehwe gu sam ye besore be ka ho asem they said wow mami njai Kwadwo okon sa sa edi ho wonye wonso wonye me yeto akase egba no eso abusua yeto akase egba no eso adwumadie bi akoso wan krapompore mantamu a wono mo a ehihye adwumadie no eye Institute of Democratic Governance
ana afei so a year civic forum initiative wonom ana hihye adwumadie na adwumadie no botaye nyina no ene se Ghana aka 29 days ne yakwakoto aba se ne be ya asomdwe betima fa ne ntoma pa efranti ebegyina ensam trofo so pa na ade ba ko ebetimi aboa amasomdwe yakoso akitemu na democracy no so akoso ayeye nsiraban ene se ensam wa anya nokure Ghana ensam trofo motena mframa mu a munya hwehwemu ansa na mwaka hwe na mwanka nsam wa se bio ebetimi di wogya mom abaiba no sa no a se bi na akwete sa ye de abokokosua eda ne kosua pa ede adua ye nso ma eba ne sa nso a obosom no nso ede bomotie ebeda ne Ghana fo nyina awio asechire ne se sensem trofo anya hwehwemu ye na de ombetie bia na wombeka na ede wa ha beba Ghana ha no mu a ye friend misinformation and disinformation eno nti National Media Commission eya ba asom da wo mo hwe ensem trofo endwumadi a yedie eso wo mo kire se wo mo belonchi bibi a friend say media watch app ene se ene ensem trofo committee hey na ensem a make se nimu a nanka National Media Commission fo atwe aso pa se de mo kan ye nim eba na sa na betimi aboa ama system no aye fine na asomdwe so yetimi abo ho dawuro na dwumadia na se no ana wapani a wono ana ye executive secretary edema National Media Commission aye George Sapon wahuri agina sempie ni apaso na wochirim se wo betre Ghana nsamtwerefo nyina se democracy no Ghana fo beti ase na asomdwe nso wo mbekure yiye dia na enne se Ghana nsamtwerefo nhwe na yenshepi wo man ni ye yanka asomdwe nsam asemu a yenya hwehwemu hwe ne yentram futuro mu antum futuro mu Ghana fo ni na ebi obi a wo so wonde wo ye host na ne yetiminya nsamtwerefo ni a was ne political commentator ene ye go NDC journalist na wo to ayampia ye wo NPP journalist na wo di atam de anya nokure na wo mo eka National Media Commission echirem se sa na mo no a ensam trofo ye tuo no esi achemota forest na so me ya hwani ya ebe hadwen enu nti wo mo be passa media watch app no hontoma na etimi aboa a regulating ensam trofo ye dwumadi a ye di afen so no Ghana fo yi munsu muntu mo hufuo wate efri se ensam trofo no ye tuo mofo no na Ghana fo so nsem anya nokure amanyosam kankanti die nimu na wo mo ka wo mo kire se ba ne sa no a Ghana sumdwe ana yetwe na bo so no. In this upcoming election, we are launching a special app that we think is a game changer in addressing some of these issues that are of concern to people, including disinformation and disinformation. So as you sit, you can actually go on, depending on what phone you are using, either the App Store or the Play Store, and then download Media Watch. And this is how it works. This is GPS stamped, it is time stamped. So any incident that you observe anywhere in relation to the election or any content that you see on television or here on radio, you can easily record. It has facilities for video and audio recording. And the moment you record and you submit, it automatically comes to our strong room. If it is something that requires official response, because of the GPS stamping, it goes to the nearest official line that is closest to the incident. So we are working with the police. If it is something that the police need to quickly respond to, because of the GPS tracking, it can lead them straight to where it is. And it helps us also to know what is happening in the media across, but it relies heavily on our collective participation. Enti ebusanfo ni ayeti yei twerɛtwerɛ for penny de National Media Commission ne den de Owura George Sapon ana wode sansemo eto edwa na dwumadie no asie no ana executive director de ma Institute for Democratic Governance yetwa ntiase IDEC ne den de Dr. Emmanuel Akwete wono so waje bresi bre ana wo kire mu ese wo man Ghana say ye betena se abom se nipa baako ehu hia unity asumdue enso hu hia ana afa nso national cohesion wo man ne nyina nkambom na obi bia no a opese wo say wo man Ghana no ye mom ye nsa sa nipa no na ye tena se kambom sa asumdue man ye a ye betimi atena se ama abato no nso etimi aye example say wo man Ghana no ampa se ye beacon of democracy wo man asumdue 2008, 2016, and we're now going to 2024, the 3 periods. We would see that we always have issues. Will the parties play fair? Would vigilantes be stronger or foot soldiers? We used to use the term foot soldiers, meaning we were not afraid of them. They wouldn't have guns. But now we're scared and we're told that, vigilantes are armed.
That's the statement that has been made. But we also know that we live in a time that our sub-region is also under some stress, either by jihadists or by various other forces with interest in the sub-region. Our country stands maybe alone as the country that many have confidence in, that will preserve our democracy and will be able to ensure that the election will take place in a framework of law and order. Enti Ebusuani Ayati Executive Director Emma Institute for Democratic Governance IDEC Nadine Ede Dr. Emmanuel Akwete and what the sansem we nyina no atu edwa na ye kenkan kaseboy ediama wo every DLFM 106.9 no Ghana fo adwenkyere ehia papa efiri se bi empenese se wo pre wo nko awuti ewo woko animu a yegya wo ewa manfo so Ghana fo adwenkyere no wa ha me kenkan bi Sky Power and was me adwomi akwaba news no emu da sano manam was a great news by all standard. May God bless you guys. I am watching you live from Ashaiman. Yechia assignment for that one was say. Anna Emmanuel Akwasi Pupulampu and also Okogyeabour Kwadwo Sammy. Mema muatro Emma muakwaba. Na ubusa say nti Ghana are we save ane da hono. Anna DLFM annex ewo gbechiri station hono mo DJ Ghanaman ene wabie mu atresanya asem ketwa ana o se eyawre ho sempa na wo hu ne se ejahehye no a ahyase no atenka media village no wase we de etoso mienu na wo betre management ne se wo mo hwe na wo mo fa ne ma hodo bi nwa kwa mu firi se ayeko ayeno o mo mpese be yesa na eba ne se be hadwen pa ana wadi afutu aba no wo kire se wo ma workers ne nyina so kafra so ade license no eno ntini DLFM annex DJ Ghanaman ewo gbechire wabie mu pa na Kofi Parliament and was say politicians take advantage of situation that benefit them. Was say Ghana manofo tem bia no de ekoso no mbegina so de bu Ghana fo kwasea na bibi sia ana wo mugina so take advantage nti wo mafa Ghana fo se tamenwa ana wo mboye se toto ne abebia ye kurum ha was see news no loud and clear wo agona bobikoma in the central region wafake edifi new plan station and was say NDC never again made us say Anna why so any piaga was say President Nanado deserves more than NDC. Okay, you Mate made us say Anna Vida Akatara and was say can we imagine what have you Nanado done for Ghanaians as a president and what they start to 10 bekwakosi Efian Kwanta government hospital was here dia no aye wa obo homra ni saying ana makanda da na odo edifritema ana was say Mahama never again yo yada say ebusuan ye gina we so adan ye ho abasesi a na ye bedru se chiridi na afe no ye de sofa atoam so na enkomo ni nyina no en se akatu anabro misinformation, disinformation, and somewhere enim. Obisi wa your party communicator when you kwatena radio so na woka. Obi nya kwanya ekwatena social media so a emfonia enya nokure na wode abeto ho. Asem obi nkan ye na duet waka hye nipa na ye kansam empenefo ate bambo ase kirem se de ye no ehu papa. Enu ntinsam trofo nso yentu ye hofo. Ensam wa enimu hwe na yanka ye beka yenka de ye nokure. Misinformation, disinformation. Ghana for nyina ye hu bom. Eba ne sa no a wo man asomdue ye atwena bo so. Wafutu out de ma wo man Ghana no e wa asomdue ho ene san me ba sesi a. The Yale News. Mame ensan ema wakwaba na afe yemfa afrefo no ne animu ni nkomo na obi busam asem ha mame ni nkan mane muaye ansa Collins Mate and was offer good evening, keep up the good work. What is the name of your cap? Kwadwo Roman Father Bonsuya no an opedi enti o your friend no 55 Chansen Roman Father Bonsuya your friend 55 Chansen ope wasemo amane na ope wo nti onhwe no ye na obetwe pietu atwamyem so ope masem ope mentokwa ade mi see Roman Father Bonsuya
na ubebu samsam mbonsia Roman father teacup it is a bobrapa esun papa good evening 0534 050199 0534 050199 and 0593 40 65 65. Good evening. Me offer sibenie. For Kwame no taxi driver. Kwame, me antwa so mfria. Offer me na na bu be say enwa ohui. Ohu ni husu hwa onyi dare to face. Na nyamaka ne say momo radio station the Lumba radio station we there. Say Parliamentum. So the can for the masinate my palm yes. One na mo betumi 2 media for na aka ne fo. Amama jam ni no bi omoye. Ebi no mo akoye party supporters. We the NDC for radio station. We the NPP for radio station. Into nya kwenya esa so NDC ni na NPP ni die ni mu no oka. Enti asram mo na metu na boye. Na emo mo o ma ni mu ni de. Ye person ni de ndi e ho. Aso de ni de e ho ba na emo mu no. Me na na bi da sabu be say Okogyeabour wi. Promoja ya disanyire ntebe ndi titia. Yase Okogyeabour jenwere. Aha. Nti omo ampesi ngere dia omo kwa na mo di successor ba fie. Medanse papa Proverbs 18 verses no. Wose se bitiri bonko so na no frefre ntokwa na ne fumpi hia sotro ni ahwemu ama no. Good evening. Over. Hey. Over good evening. Amansi akere ben. Over unimbe. 49 nana. Ba ko pe amansi primary. Ai maminti o. Over. Megidi say African country, yeah, you woman, African country see. I think say Rwanda or something. And some choni and a man you see Rwanda. Yes, ne friend Hassan Ingezi. Mo Hassan Ingezi. Et mima o mani edani butuye. O my muno edani butuye because of statement ba kope I will make you a radio station. Ofa. Nia empeninfo yi sise ukra ache ache yampedefo yi say achakura nanso ye say achia emuye na so wo konfo so esi kru bebo a na esi kru mu a ebo a wofa woti bi o enti mpenimfo emo mani na ho sa aboa wo me da say na say Ghana ensentwerefo ni bi amo mofu amaya furu befe e bi o mofu hwe no ehwa no moko me da say Medase 1994 Anna Hassan Ingezi eka kire hutifo se muhia tutifo a mompeche wonum se cockroach na hutifo nso hia tutifo no a mompeche wo se mponkyerani ana ewi akire taw 1994 1995 awrahosam. Good evening. Good evening, Ofa. Me wan fa se Yeah, Mama, major last stop me jinemu my sister glue. Wo jinemu sabele abela ba wutuam sabela ba. Je ofeni. Me wo fa se ekwan so. Enka ho. Me dinfia kesia ma 49 nana me ka wa ke mrewu. Enu am. Den se ni se wu. Le momo ma bamping for no jam on ni ho no mo ja to be no mo e se o man na nyo ko mo de e nyina edi nti na so mo pass offer se ko jira asa gansa ka mi jina asa gansa woman we da say obi nto aso menso me da say good evening. Good evening. I don't know what Okogyeabour Ocran. Dixon Badakon, Kwakujeje, Drogba, Achem, Edukro. Kedasi, wafa mamu koma asem. Wafa de bia wa sim bia meka. Me se Ghana fo. Penokole tie. Ba ya nkasa ye penokole ka. Na sana mu nyina ka media general adwuma mo ye. Sem trofo mo kan ye so ye kabin. Asen bo ne betogu a yenga timamfo yengu sa asen bo nya no kwante o ente se yedi aki na yemuntu na ezane se amano se ma dwale yenga na asen atalenti asem nya papa kura na onyon ko afa na ode nam no de bodawuru
It's time I get to Mamma for Jamma for you. Mama Nensofo, Medas. Medas say, Papa, good evening. Good evening, offer. Me want fast Benny. What are you comfortable? Pig farm. That. Maminti want take on Offer. The Michelle, a Yasim Mancasa your way. City Tamina, Kruma, a Yasuma, me. Ekobe ewie mi huni ekoso wias ma yeti na me de mechanic say omu so omu hweman omu si omu generis omu hu ano me ba generis me ba me ni generis DLFM ba ko di generis atromo na baba ko di raffles ne bia me ma warning say mo ko asem na ye correct monka mam ko kan asem odi o ka obeba but yes ma ye wan kasa no me shy na meka say amen me pacha we me last caller for me pon. Good evening. Good evening, offer. Me pacha bodi nchira me na yento aso mfiri a Me dindi kwa me kasa fi do wenya. Kwa maminti we yeah. We and the Yamisha Management Pamuye. Now, general story there. I know there no credit also be a we more hobbit your news and I said, no matter your radio station, I did Enquiries. The most any day, more ready in the Julian powers in Chiniam 24 this year about you and Pemo Jasegu. Your peso better be 9 peso be the general for your sermon. Another 24 can almost share to send a market on my idea. No more share not as soon as because. So nipa ba ko ka bi pe na ta amfa asundia ba betimi ni to kwa ba o man mti yesre tempeni ponu sorry na amanyo ponu so mu se o mu ka ho bi mti discussion obi sa o ko ka se na nya nukure ba ye nim se mu bi de mu nke na DLFM de mu de mu ye number 1 na me sta mu that's it yen so ye da wase papa yen tumi emfa afrefo no e biem Kwadwo okon ensem trofo yen so ye tuyefo Sasa netio. Onim say Rwanda genocide no. Yeah, me kai pa. 1994. Yeah. Na me pesa me kai the exact date no na April May 1994. Anansem drone and din Ede Hazan Ingezi. Kojina radio so. Ana woye wo jambom se hutufo Asia tutifo a mom peche wonum se cockroaches sada nso na mo tutifo se nso mu kwahia hutufo no a montete wonum nam enipa ewuye eye 80,000 enti ebesre wianom nsem trofo no yenuanom yesre mu ada yehunu say binom a show on interest at the political parties be ye besre empenisi aboana no wasa dan we did interest wo ye were limitations to rights and liberties and untina Kwadwo say we kind the scope of government was say you have every right to open your mouth but not wide. Sure. Ghana e ba ko pe okomi ade ma aya mese film na nsen ne ye ekwa ye mu binom sentwerefo fa so di edwuma no akwai de say on professionalism na ye adwuma okurum ha utumu say ye mudodo na edidi amanyofo na chi na amanyofo na kire de ayenye wahuno ye besre ye nuanom ne binom de bia ye tu ye ho fo ma ne say begira na naso ye pana amanyofo na ye omudwuma sa amanyofo a titiri ugina nsɛmtwerɛfo so na mmom nam sɛ ye mu binom ye hyehyɛ amanyofo na chi na ye nya kakra nkrɛfiri o mo podwenti nokura ne ye nka nkyerɛ Ghanafoɔ ne ye tu futuro gu ni pani ne ya dada timamufo no isi yenim se bia ye pebibia di na mom de ye no be disusanso bo ne bebre wo ma no ye sre ye ne yankasa ye ho se ye mo ye ho moden afi okonye samtwerɛfo nkwene Ghana ni bia okita iPhone anase okita smartphone bia nsamtwerɛ ne okuruma. That's right. Obi okita smartphone bia nsamtwerɛ ni bloggers bia aba agye se wante hwe no ama ne caption no de ato sa asem ye no kre
say ya no kra so no verifying reset etisa na sente sample no de akoto ni nyina de ka ho bi enti e be hye na nya bibia be hu bia na wo be hye se na wo ko hye bibi na information be connect sa yetume chew enti e betu abatan no ene mofra ni nyina fo ni nsɛmtwerɛfo ni nyina mo ye nyina ye mo ye homoten na nsɛm ayi nim sɛ ne kura nim no me yen kwaji sika obi ho ne yen katakata nsɛm ba blansɛm so e mo man yim because pai sɛ to me no mienu ya ka krom ha wo mo mbekɔ ze bia sɛ okwan da ho dada ageta empenifo nyina ndisi fo bɛkɔ MPP amanyokori mu mpenifo bɛkɔ bɛka me no mienu ayetemamufoɔ no sɛ na de ayɛ ho na sɛ efam so ya hye akotrɛ ɔka soro ana meboa sɛ fɔm yɛ hye a obi nka nkyerɛ kutipompo ne sɛ wɔn foro dan ɔbɛforo saa na teɛ nti sɛ yɛtena se ne yɛbɛyɛ hwɛ ha saa na yɛde gya tom a yɛni a na ɛbɛbrɛ na manyɔfoɔ no deɛ ɔmo no mbɛkɔ agya yɛn kɔdɔ wonim ma yɛmfa 1 minute pɛ nya education wei yɛfrɛ biribi duet kɔdɔ hwɛ yɛtumi sɛ sɛ yɛ application bi aba wɔ ho sɛ memiti wei mɛtumi aka ma no atom but obi bɛtumi ayi so me picture na wɔde akɔto app nom na kan nsɛm bi te sɛ deɛ mea na mekasa na mebiebie ma no ɛkɔ so paa you see ɛwɔ social media no ɛso ɛkɔ so menim abranteɛ bi wɔyɛ amanyɔni a menim no paa memmɔ ne din kɔdwo wɔno anim sɛ video no a ɔrehyɛ no enipa a wɔkasa nyɛ wɔno a na ɛkasa ɛyɛ duet ɛyɛ machine ane yɛde yɛ nano no saa but na abranteɛ no ɛhyɛ enti mekɔ ne DM na mekɔka kyerɛ sɛ brother ade a woyɛ wɔyɛ non politician no mebɔ ndi a wobɛhu no ana mo sɛ opani dia woyɛ you must know best you must know better said ye ɛkɔ so yi enipa ya wɔkasa nyɛ ɔno a na ɛkasa video ya wogu so a wo share no ɛnyɛ ɔno a na ɛkasa ɛyɛ duet enti wopa pull ne down obɛhwɛ attack ɔho enti yɛbɛsrɛ mo ada ɛnyɛ biribi a wobɛhu no social media bia na wobɛhyɛ na video ni bi wɔ hɔ no mo a ɛnyɛ video ɛyɛ picture ana ɔmo de application no ayɛ no sɛ ɛntimi nkasa nti picture na ɛkasa be careful especially when mo kɔ ɛyɛ friend sɛ TikTok ne de ɔko eniama ho do Google hɔ no mo no mimi sɛ mema ne nye TikTok hɔ no mo kɔ firi sɛ me no sa videos no me mpɛ ne hwɛ de bia meka na obi no mo kwa de obehu bia na wahyɛ de obehu bia na wahyɛ ye wode ye educative for at least obetimi de atufo ɛna ɛwɔ bi nso na otimi sɛ de a wɔkɔ akɔyi wankasa de ha obɛba no kura nim ensona kɔbrane yɛbɛtue ho fo na yɛntwe ho firi saa na mɔbɔ no wanhwɛ adakye ɔmanyɛ pae a yɛpempam ɛne bidwade asie because my adwene ne sɛ wɔyɛ MPP ni ntino so wɔhyɛ a ɛbɛboa ne party dabi obi nso so wɔyɛ NDC ni ntino wɔhyɛ pɛ ɛbɛboa ne party Ghana ana wɔtwe naseɛ no wonim ɔkoma memfa we ntwa tɔ ɛta ma no kɔ ne mom Ghana fo no wɔn si yɛpɛ sɛ ɔman we yɛ timo no sɛ yɛyɛ a na yɛ somdwe yɛ paade a saa manyoko ntala na yɛahyehyɛ no yɛnworo ntungu baabi ɔkɔmɛ sɛ yɛntumi anwora de a yɛmfa gɛte yɛ ho yɛbɛtena yɛ BC no mu saa kɔpema wieyɛ atade nso no mu ntimi nya ahyɛ sɛ na yɛfrɛ de yɛntofo ba we de meka mɛ sɛ yɛntumi anwora ntade na hyehyɛ yɛ sɛ MPP ne si ne de yɛmfa gɛte ɛbɛkɔ so saa na saa t-shirt no yɛhyɛ kɔ asɔre saa ntade na ɔmoko ho no na yɛ me nwanwa ɛyɛ DJ Omarion de ko Facebook no so yɛ de ɛbɛka ne sɛ ya yɛsene tete adiifoɔ firi sɛ Ghana ne yɛ baako pɛ sei enye mienu maya ya tu abewi yose toilet to crash ya Jeffrey we because my buy na ba me ndc ni my buy na ba me MPP ni wei yesi toilet na mo sorry mfiri so ye na ya aba mo nko ye nyina na bebre muntu mo hofo DJ Omarion de ko Facebook no so Ghana ni yeda wase wate se o ma ye kwan ma ye besom wo me nso medin at the gangster katia meeting kura wo Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy B ya krawo hwe ho so ye na we can see eh opele we can say we are so ye na maybe mic na that be I say enti yes we na entufo but we dey we are so ye say na be Monday ye be say share biem stay tuned stay safe DJ Hitman is happiness DL News.